bi akopie mu ewa kwame nkroma suapon no mu na eye negisem ye taachire eye de asem a awawo sambia si ewa afo no south east men ceremony atete kire se owura bia wanya mfie no aduasa abusua waye nyamedia tepama hene nana adusai atwerewa ampem ya odikan nana ena de afutio ema wiase nyina ene adasan ebeka wrenum ho ne yede nyina da baba sommo eye wiaprom to braka siebo ensemi nyina se wo pebe no wakenkan a wokọ www.sompafmonline.com ubenya bia kan wo pe live no hwe nso ayedam Facebook ya Sompa 93.1 and YouTube ya Sompa TV wadwo nkyira na sensusuye no aya fafa bra na emum hye no nsoen sansamodo ya bakenkan no wadawroma ene die no obu okwa asoya no amana fa ho bi na atumi akenkan ne kama ede amawo anuano mienu ene atenase medin ene akosia eje wakwade boaten mene nya nana kwabna kese ya kawo sel drone ye haban heba mesa mesrawo ya pebinom me ma me ya ja ugina bochi ahoko port ho a wata so nyina ya hyehye do anwumra bobobi ne papa bi ne miamia bi bibia be ye simple kra na ete amount tano so apatrapa new site ho abe heba clinic tano so ho a wode wonya see for mabusa se o pe abe heba clinic akoda wa branti ababa obia be kire honhom fa no honam fam ye ne kadu akra na yeti amount ema wure mfisa cloud internet they are the fastest internet in the world top higher woni ye nuanam lab fm ana edi enhwane mu ye wo hia bia fa internet sam ho no woje na wode amount l'argent est prêt FIDO eye fido ema wure mfisa enne sika de ye pa ne science eja obia bompa ne mpa ne se ruade be chema na so no so nti sika de ye wonya call Google Play Store so download one app no pena dam wona wo kro wani mu no kens if you da bia wi no mienu kosi no miensa ene ba wa kwamu Canada akompre kwa Japan asesanta mra so dwane ne ho asem ane ya ne ye ka ede kire wo ba bia ya duru ne ekro ne ne ma keka kwa nyina no Ghana for say eye ken ho asem ane ya na ye ka ede kire wo ntibrapam na ya kire mu nsem no kama na ye de mawo Kokra Mafia series no tara 1 million wayosi 1 ventures na kabo mu a ye gi woni sa akwa no so efe pa de omu bia so so be pam ye betire mu de akira fei ye kaja de agum ye koga na mara se betwamu ebere kakari ane ya boma mane se ye maame adwoa safo mlanimni ya wono ye sa ye mara se betwamu de ma de se ye wo dome kwabenya maame no kra Ghana fo nyina se otu kwa da no ho kakra bia ba na kwantuo no mu nsam no na beda adwasa ne babi sabie ne ba no kura no nyanya mu no kura no yade papa ne sai nto kaso oja kura no ho aba hwe a ye de akura no funu ne beto ano nti eja oba tan de obehwe oba nti se wa oba nti eja wo tra ho no hwe ne ba kakra ma me beba kira na de kye edwo da ma me beba ukura da ma me beba nyane ne asam na ya asam pa o eka ho bi Ghana fo tiamu a se lawyer adwo asafo ye nyina di o ye nyina di ma me no do me ko benya omuto oba ma ne se mpunti o te se de ma me no wafa no ho adwen kese ntetemu no kwaye bebre na yenim samra se odwa no ekwa ahomegye mu ya omuko break aja wasa ba classroom ya omudi nkomo a na enkomobomu no ana achiame hene ya wo man mara se betwa mu right honorable speaker Urban Smana Kingsford Bapping ene wo fa no papa kukuro ya betra na gwamu bankum ne fa nyina obi ya wo adahwe sade eja ya maame adwasafo wade mara se bedafo mienu bi e ka no ho mo mara se bedwa mu no o masam no besi akọ na asam no sade esi ko sade esi ba no yewura oseche mensa bo su papa na ni abre atiemu na wiai papa ne sa ye ntino ne nsam a eja onabo ade atodwa ene se baby asam no dunu e wo so to abade fa ho na ukwaga na mara se bedwa mu a ye wa abadwa ku be fa se privilege committee o ma pia asam de akoma sa committee ne se o mo hwe na o mo toto ne ma dada ne ma no mo fa ne ma engu akwa mu nti yene ye boaboa ye hui na ye de kase ya bramu yi na so amemra se bedwa ne dom kase no ba no dani ye ro se chema sabonso na ni abretie mu fifire pam no enya asam keto akura ya wa friends am trofo se yemra na ye betie asam sade enema esi eko na dom kuma no so akasa na dom kase no so akasa e de afa ho na yentie yewura majority leader samua wade man sam trofo what the people office does in trying to compute the days that the member absents himself. It's not final. It's for the committee to investigate and establish the facts. Again, the fact that the speaker
or is alleged that the Speaker has not given permission in writing, is also not final. Evidence must be produced before the committee. And the last thing is for the committee. The fact that the committee says, oh, this reason is reasonable, this reason is not reasonable, it's not also final. It's for the House that will go through it, because the mandate given to an MP representation is so crucial that it cannot be left to the subjective view of any person or group of people, but the whole House. Please, honorable members, table office will accordingly place the motion, and this House will continue to deliberate and debate on it and take a final decision. I so rule. Yewura Babin ena yetene nkan na enu achi dom kase no sahene yewura se chairman sabonsu so eden sam kakra e man sam twelve for yentie sasemwe. I am saying and I'm insisting that the Speaker is totally wrong in his understanding of the Constitution, because in this case, as I said, the report should be submitted to us, to Parliament, by way of information. The Speaker says that the determination should be made about whatever the committee comes up with. That is not the language contained in the Constitution. Article 97 that he quoted, 97(1) says, a member of Parliament shall vacate his seat in Parliament. A is upon a dissolution of Parliament. B, if he is elected Speaker of Parliament. And C, if he is absent without the permission in writing of the Speaker and is unable to offer a reasonable explanation to the Parliamentary Committee on Privileges from 15 sittings of a meeting of Parliament during any period that Parliament has been summoned to meet and continues to meet. So the determination, the Speaker referred to the breach: 1, absence from Parliament for 15 or more days; 2, that they had not sought his own written permission. On account of that, so these 2 breaches had happened. On account of that, the Speaker referred the conduct to the Parliamentary Committee. The Parliamentary Committee is the one that is charged with the authority to make the determination as contained in 97(1)(c). The matter does not rest with plenary. And so, if you say that it should come by a motion, and as the Speaker himself alluded to, the motion is a request from a chairman, the Speaker, or a member, or a minister, that Parliament must do something. Now, if it should be by way of motion, it then will seek the involvement of the entire Parliament. Parliament should make a determination. But the Constitution says that the determination should be made by the committee. That's why I'm saying that wherever the Speaker is importing this from, he, out the greatest respect, is totally wrong in his understanding of the Constitution. And this is not the first place where we have this provision. The Speaker quoted for us the Article 177, and he says that every committee, when they come by a determination, should come with a report. Article 177 that the Speaker quoted, provides that there shall be paid into the contingency fund monies voted for the purpose by Parliament, and advances may be made from that fund which are authorized by the committee responsible for financial measures in Parliament. We dom kasiano sahine yewura oseche mensa bonsu ansa na no na wadi kate achame he ya waga na maraso betwamu yewura aban babe na asami me ka kira wo se ebra na ye boabo ho de kase na ba no na dom kase no ya yewura oseche mensa bonsu di omani mu no afre sem twofo sem mra na mo beti ase mu no nsem no bi ne de mamo no yenko ye nua ba na ya ho na boya mane Africa na maraso betwamu ye hwensam a egusu ya ekoso na nyame asomdwe nkan ho Nana ya awrade asomdwe nkan wo Anka unsumini abema. Nana ya say no ehot san moduru he. Mamenda wasini ekonya wodi ama me awie. Na privileges committee report ya nefa mrashebedwafo miensa. Wamutu fie mu adwumadia de mu wama me ye omadwuma sene fata. Ayo no nyamfo Sarah Adrasafo, ononyamfo Harry Cote, ani ononyamfo Kennedy Japan. Na speaker na muso sama na o privileges committee send ya omunko na omunko chirechire mu de si omho kwan ye ne wo mantumi ameye o madwuma na mini anukure ni committee report no aye ready
ya chairman ɔne na bedwako nhwehwɛmu bia ɛsɛ wɔmoyɛ ɛfa saa mmarahyɛbadwafo mmiɛnsa no ɔmoyɛ ɛde awie na ansa ne sɛ ebi a chairman ebe presenting the committee report no so report wɔ ho ana majority leader raise motion bi ɛde to speaker nim sɛ wɔsrɛ na saa privileges committee report no ohia ma sɛ ɔfa as information to the house no chairman ne kinkan report ni wie a sɛsi wawie committee no the recommendation any findings no is totally approved by the house no emma ho kwan ma committee no mmarahyɛbadwa no debate ɛwɔ ho na mpo speaker amfa question anto so na no ne speaker na address asɛm na ne ononyafo sɛ chairman sɛbo nso aka no wo si hu gyinaye na enwie ya me no kasa yi ɔde ne rule na ba wo se wo hwɛ emram sanya mmarahyɛbadwa ni do mu dwuma mmarahyɛbadwa ni bi begyae na dwuma wa ma dwuma na poli dunum na wan kyerɛ bibia meka kyerɛ no speaker sɛ bi a me yare ana me tu kwan no ade to me ahyɛ ne nsɛm atena ne fie ne die so mo kasa mo bɛfa no as information a enye yie ɛnu nti no objection raised by the majority leader no speaker say watwam wabatu agu ɔmfa nya adwuma na me kasa wahye clerk ni say animu ya privileges committee report no omo fa na se motion nti ene e be call that paper so na ne boso se ban na chairman ebegina CPA so na paso amra se bedwafie presenting the committee report ni wi a ne ranking member second day na chese amra se bedwani ba bobo hu de fe ni debate enu achi no speaker say ordinary ruling ebeba so onu ankasa se ne wonu esi ginaye se bia wo declare obi seat vacant ne de ose no de ontumi nya ni sa ma ye na wase enim se anwumere birem no so yabasa ba ho biem we no eya asase ne krakra mu no ebe speaker no si ye no ononya force eminsa bonzu e de kire se speaker will na ode aba no one ne nya adwen ne o chena ka ho adechie ka ho esan se etia oman ne mra enu achi no wodwe ho antia se antia ne wone pipi amane ko mo wo ha no wo mo file motion kakraka pa e dia challenge speaker ruling na kire ne se kwan of us bu asem no wa mu ani yie my na wase yenua ba na ya na yete ne kafi Ghana mrasa badwamu no asem no eguso aya ye pem ko yanim ti akoso be so mansa aya to nsam na so na anano pa ma Ghana ade achia bia dwumadie ye o mahene ye odo wache wotena na dwamu dan da nyina da na ya dwendwene Ghana ho di Ghana nkomo no asem ba ko bi ba beto dwa na asasem no oba ye no fansantwofo hyemudi a eno dadom kase wo mra hyebedwafie wo mo freye na won wo kyerɛ sɛ wo monte omu ase sɛ wo man ne gusua tete propansam na nso ma Ghana photo samfo yi rakero for atate akonya so ye hunu enema papa bia wode boa Ghana na sa ne ntiri won sɔre mfra akonya no so na de obetumi aye emra meto aso na asasem no a enra ensantwofo hyemude kɔ so dom kɛse no afa no nam so ama wo man ne yodoboache wone Dr. Jalulu Atiku bana monyosemu a won manyamfo wa bere mu yie papa ebonkomo ene wo kyerɛ sɛ anokwa ani nyina da di pefe sa Ghana yahye na se dom kese no ankasa won matimi asɔre na won ma ensantwofo hyemude a mampanyi na do mo adwentwan ne nase wo se yewura keno frata wo yiri firi wakora na de wo sefata no wo batena konya no so. In this particular case, I think the MPs, have acted in good faith. They have acted well for their own part because the government, I think, the government is the way now and manage the affairs of this country. I mean, it's a idea. It needed something, and it's long overdue. And particular position now, MPs, it is to salvage on my own party. Party no one can because the president for several
I mean, they say one of the MPs and one of the radio programs. At that point, they should start financially and me. Although disagree with me, but yesterday in the video, I saw him also as part of the 18 almost say finance minister must do. So what they have done everything to defend the government. And expect to say government also they take it and be able to me abua party. I won't take this particular position. It's a way of trying themselves there to me abua party so that they will all not think because the BBF also that's all of you go down. And I think that is what they are trying to avoid there. And for them to come out this way, they have done something behind the background. I do not think that you just get up and because one of the MPs, one of the MPs because we need they were all defending the government, they were all defending the government. They cannot take it any longer. So if they do not take these steps now, party. So I think the political matter is one of the let the finance minister leave. We should go. Think at that time and the finance minister always Abusia way aya panyipaya bana monyo semu wabene mu woko University of Ghana wodine juma ewo Dr. Jalilu Atiku. Abusia said ya asam no enya ya asam wo na enya ba bedu. Ne nyina ene se nyame ya adomu a memenda. Ohom nchichemu edunkuru no ebefra se ya adwuma. Ansa kura na memenda no kura ba duru honom kura na sankafo no bia famrande ya hye wonsam. Ya kese ebo no omo a de obope ana omo de je. Omo ana omo tafro VIP bus efri bia Kumase konkramantam wono. Kane na eye 80 cities. Kura se bia ofri Kumase kota kura dia. Eno so kura na bia 80 cities. Se kura de wa pagam ko 100 cities. Na sambe ni. Ebiam nso mini bus nkuma no. First kura say Kumase to Accra 70. And se Kumase tsakra de kura no. Se kura pagam eko 90 cities. Na we pa da ben. Akatua mu fia da ben a. Na aka hu bi ma wani a wofo sa bases ni ade trotrofo ni ade gina obia esu ne scientist Sompa kasa no pai ye fa Simon so sa ya ye beko na etima kohwesa sade ye nuanom agya private cars omu ni bie na omo a na efo trotro ni ade na shankafo so bu omo no sai no omo kanom so oh ye de ade srade o ye de ma ban no kwaka ya 80 100 emo de so an konso an enye si abale say dey pa ma hu ye mo bo ti foto no so dey so ti me before ye so ti me Africa kwa bia ye pe mo ye dey pa mo ye poji yeah but the ten say lolu for increasement that ban a higher Ghana for to me because last week me free Accra by me 70 cities and me san kwa yes 90 cities etika me bana me fast 60 70 cities shembutoma that's me coming to me nko what you say eti bibie ni a I was say come ya announcement me ye nyina ye dey ye tibi because wanya announcement ya ante na me sole fa me 70 cities na me dina na was 90 cities a wa ha me because ene Ghana no ye adwuma press ka no kwa ye nsanka ene ye nhwe problems of mine ye kom ya what you say because ye mabunu kwa ye nam hoya ye strike kwa ni hu ni say na ye papa fui what you say enti ye sra ban no se petrol increment na e koso na ban ye hu bibi na ye Ghana for ye mabunu ye hu ntoye because ye sofa what you say eno mi fita kra de buy takra na 3 days am ko takra de mi tua 82 mi fita kra ba 100 cities mi ye mu sheme adentina bibi se ba aban ni consumers for ni nkomo ana menti ase eti ana omo na di omo pe edi price increments in the buy aban ni hwohwe ana aban ni aban meka bibi emimbo bi ana ye kofa ni omo beton na say ye kofa ni omo beton na fair na basa na esa in fact a hard dream no man esa makwa hu de wo de eje because so far wo sa kwako ye ko si saka besa fa bi di akotu bi ni nyina ye cost enti yakikambo ma na akwa se no man kwa akwa ba no hu faso bia menya finso di ya ka chempanyi fo se omo che omo ni mehwe kakra na na form sa because me oduba hobi efi last week ni nyina ye hu se ebie ya pata na ye sa be fa kan so akwa fa no man so the same thing na edi
abusia wei eye akwantufoɔ bi nsɛm a wɔde ma Sompa 93.1 FM na yɛto aso abusia ye kwa uma no so na ne yamane boni kwa WIREDU akwa akodi nkomo ne yahwesa show aka asentuade aboa no a GPRT wo mo beto dwa kire mu sɛ nyame yɛ atomu a ɛda memene da na ɛhyɛ ase na nso bi ma hyɛ ase a wo mo gyegye ne no sɛn na ho nsensɛm esitie kwa me na apom yɛ de akosia majoso asasi a hefa pote na woi akosia na pe de woni ti aprobo no de me free headquarters of GPRTU masadi manu ekwakotie kiditi asisi a bigino akosia sɛn akasa na nneɔma ɛkɔfa no ka asentuade na nyambi a wɔn matutum sɛde yɛtete no ana afɛdeɛ akoma atɔyam akosia medase ba bie ne wɔn ma wobɛkɔ bebisa mo kan kyerɛ sɛ yɛntumu ne nyina yatum na mekɔ DPRT wɔ no abrabafo a me ne ɔmo hyia hɔ no ɛne ɔmo di nkɔmmɔ ana ɔmo kyerɛ sɛ ɛtu deɛ ɔmo atum na ɛsiane sɛ ɔmo deɛ ɔmo station ankasa nti na so yɛ headquarters nti no sɛ ɛkɔba sɛ passenger ni reba ne yɛka kyerɛ sɛ yɛatum a mpanimfoɔ no ɛtumi kɔakɔa wɔn ama ne tumi kɔ ɔmo kyi aseɛ na afei ɔmo agye atumi no ɔmo kyia sɛ kɔba sɛ sika no ɛnfo tumi nkɔ a ɛne deɛ ɛyɛ ntɔkwa ɛne ɔmo tumi kɔ ne mu no ɔmo kyerɛ mu sɛ wɔn a ɔhaw kɛseɛ paa ɛde ɔmo soɔ no ɛyɛ trɔtrɔfo anaasɛ ɔmo a ɔmo bɔ waawa ɛwɔ nkyɛn mu no akosua wɔn na saa program yi ɛwɔ ɔmo so ɛsiane sɛ deɛ ɔbɛ ahyɛ ne sika nso deɛ yɛkɔɔkɔɔ no a kwan bi aso bi a ɔbɛkɔ na wakɔ akɔpɛ sika foforɔ de aba abɛtoa so ɛmɛna yie na nkyɛnkyɛnfoɔ de akosua ɔmo huna ma ne sisi a mekɛsi a mɛne ɛwɔ kegyeti ha yi mabɛ station baako ha ɛnɔdu kɔ sofia barekɛse ɛkwan so ɛna bi gyina yi na mene ɔdabani a ɔno ankasa wɔ ha no ɛdi nkɔmmɔ kakra ne ahwɛ deɛ ɔno nso so no dwumadie no ɛkɔɔyɛ ɛkɔma no ɔpɛni mema ho aha ɛde ba Sompa FM so awie yi yo mo fɛ no a mode biafokoro bia no mode tuma anaa anka no na mode sɛn no na yɛde asofia yɛ 380 ɛna sɛsia na ɛgye 5 sisia 5 cedi na response no sɛ wohwɛ firi da a mototo mu yi na ne ntotomu no so ɛyɛ moakwankyerɛ anaasɛ akwankyerɛ firi baabi na baayɛ a mɔde firi mpanyimfoɔ na so na ɛma yɛteɛ but nyɛ adeɛ sɛ yɛada so baabi a yɛatoto na yɛhwɛ mototo mu yi so bɛfeme saa bee no ɔhaw bɛyɛ na de brɛ mo ne apassenger nipa no maako bi wɔ deɛ a ɔmo no wobɛyɛ dede but ɛno no deɛ sɛl a ɔmo kyia ɔsɔ ɛnɛ Ghana no deɛ ɛkɔ no ɔmo anim ɛsɛ brefu kɔ a ɛde gum kɛkɛ koraa no ɛkɔtrɛ no 32 Ghana si ɛnyɛ asɛm kotoa nneɛma boa yɛ den nti yɛn nso nyɛ yɛ koraa no ha yɛ basa nso na nso anto mu a diesel ne boɔ den wotu nyɛ sika bi a de bɛma ka awura na wɔnyɛ bi nso abɔ nti ɛso ho bra yo wɔyɛ dramani a ɔno okuta ɛhyɛn no maame mu na ɛhyɛn no bu na mene apassengerfoɔ so ɔmo wɔ mu so ɛne bi nni nkɔmmɔ ma yɛhwɛ ma deɛ ɛpɛ sɛ ɔmo kan ɔpɛni mema ho aha ɛde ba Sompa FM so ɛnɛ ne yɛsi mu tuɛ sɛ ɛnɛ agofi 5 cedi ɛno na medrɛ ho a mandi ase ɛfiri sɛ menim adepɔpɔtenti a ama brabɔbɔ no mu saa anaa politics na ɔmɔde yɛ agasi aban no anaasɛ dɛn sɛ ɔmo yɛ pɛ a ɛmmoa ɔdeɛ na yɛku yɛku ɛnyɛ yɛno ko adeɛ maden wɔhyɛ kasa ne ɛna ɔmo yo wɔde apassengerfoɔ no bi na ɔmo ani abere sɛ kɔdɔm no yɛhwɛ ɔpɛni saa bere yɛse kasika no ne nka yɛ ɛkyide aduasa ɛne mpɛpɛ so nkɔfe wodwene ho sɛn yɛ bɔteli a sofi a 5 cedi ne bɔɔde te so mo la kɔ saa ɛmpɛ ne saa ɛyɛ saa ɛne ɔmaa no ɛmo ma yɛn ho akyerɛ yɛ mo nsesɛm koraa na mmra fam wobɛne wo so dɛ na wosidi asɛm yi yo deɛ mimi ho ne sɛ adɔbafoɔ no mmom no na wɔsɛ mpanimfoɔ no ɛhwɛ na ɔmo na ɔhyehyɛ boɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara bɛhu sɛ mefiri nkɛse ɛba kurom a ɛnsei anaasɛ mefiri kurom kɔ asuofie nsei na ɛsɛ price no nyinaa atu abɔ mu obiara price ɛdɔmani biara ne paa sɛ ɔgyeɛ na wema wesise wotena wema wesise basa na de confusion amba ye ne adɔbafoɔ no ntim mpanyimfoɔ no hwɛ na ɔmo hyehyɛ ne yɛ ne yɛsu efie so ba yɛsu ahunu deɛ ɔsi ya
Maybe I so few massive fire, 10 cities, 2 cities. Maybe I hope yes, so I'll price. Maybe I yes, but for night, baby, I fly. And I yep. Number one, at the book, we are with what they call South, like you are. Therefore, to have a pop and a boarding. I thought you are with a person of war or more a social council, and I started with 2 among coming to my young face here in a American. You in Common Bidia from Abuja. More and a Juma Paya Wabo, I was your way. Yamani Bonnie, WIREDU, and I attend and Canonaya, one so. Nayane Eric, ASARE Murphy, Swaka could do common near as so. I want to sign and your ma elcro. Murphy, my hey. Hello, Murphy. I have found out Sujana. Murphy, what's a man car? Murphy, so your demand ya no and Chika Hoka Krawai. What's a man car? What's a man car? More of Fedia, I have an original. I was a see idea, me were doom Pampa so Edeko a Ramsey School, Edibated a bank, a babesi a poco trade inside you, and I'm always here. More, I want so young share cash and to your dear no. Send a new mercy be Kakwa passengers and one magia tools are fade ye, and one will be chia, and now I'm saying Yamia to more free men there cross Sadia, GPR2 for Kayan. I was a that say, send a what can access Mudadano, and then ya bought a proper, yet me an anti crumpa, ya cosantasi, ya cotek, ya combia bebre, and the GPR2 pay phone to Edding Como. Now, the about out near my by a free a year and rap. A bribe better just say a year as in Tadia Hodua, a war my money, a person to Manasi Dicacra Ekawono. That is a runner and yes, I'm getting a grant and pay. A father to your water some Pacasi Bomuni, a Benam Montana fee, young Munia, a costo. Now, send a medical price list no educate at 2 Monim Dadano, our boss one. And then Madame the cry instead of 19% no. A year a binding GPL to you, yeah, say and no ain't take effect a free Navia memory that they call. They say, I dare not as I said that. Empo any 19% in view, minimum age between 20 to 22%. Said yeah, Bidika let's know and buy no. So say, baby, a manka a year, Opaka, a year 2 CD 40 pesos no. I buy 3 cities, 60 pesos, and a barbetoso. Now they are drink a cranny say. Baby, one more, almost a friend said, baby, to say a free and doom at the core a year a putoja. Nakanino na a 4 cities. Say a 5 cities. And the moon say, so more the 20% no etoswa, a round figure, a manensia pepe, a 10 pesos and wasn't a caterino. Never for the on the account, and the abay 1 city mum and ababetoso. A driver phone be a minomo edin kuma when your mocasa no dadano. Actually, say, and to con the course will be brebe and right and none of pay me a menim a doom. Driver ni mate ni bako pipa modia boma na enya some get pakra ni na say your friend say as a passenger phone be say sika moje no omu 20 passenger phone ni na si form wabra omu nye ready so mbeti sika ndi ama driver ni no eni ni mate no na ede santo kwakese no e baye na sisi ano de akọ ni say to say enye 19% bio 20% makodi krata edum DPRTU for ediama drivers na omukra omode abobo omuka ni mo omudi duma no enye 19% na woso ne mum 20% enu ti na sa increment no akoso nti akosia say ufri edum ekoteka usika no for 60 pesos eka ho ufri kenyetia ekotafo ehwa ene ne potem wa fa 60 pesos ana 1 CD faka ho mekanisa na say ufri eye kejetia ko ba bi ti say hwa 60 pesos so ufri kejetia ko ba bi ti say eye aguna ene kona ne important mo a 1 CD 20 pesos abeto so ufri kejetia ko eye buakwa eno no 80 pesos abeto so ufri kejetia ko ba bi efro atafoa no ye barekese kwano so a eno 1 CD 40 pesos aba betoso se wo free kejetia ko de tem so a 60 pesos aba betoso enti se say sana priceless no akwa ya cause so bisa me anati say
kakra wo hono no yada sepa ma yentie ne no a wode bra ye no ye wi a ye no wura bi bedi nkomo ewo ye fidie yi so ya dun station gate out atosu ana biya juma say na mfu ensensem ntino ama lolo fe ne de ya tum kakra na fe su frɛ kwa atosu a na 34 ba na ne de e force di na ka force di 10 pesos kwa frɛ kwa atosu si ya e force ebi mu de ya na no ma de mo ba bu mu so de omo ne yakonto kwa ba bia kakra no mo beti ene ma ase ire nsie de bi hu ne ma na koso do because ane adia achira ukwane ya satumbium achira ukwane ya satumbium iko mimi ton askenke ni dora mi ton ni la taisi de na mi ton 12 cd sugar ye ton 7 cd si ya 8 cd 50 pesos asana cash ka mimi free ashkwa baro mandi omo jimi 3 cd amira omo jimi 35 na so mi ba 35 abusuana josero no passengers ne bi ni yete wo mo no na ye wa ha ye kasa ya ye di nkomo yi ana owura bi atoa ye ewo fiduam ha na wowura no baaye a abusua emu asem ye bebre yambase abagena asem aka yenkone ne nkonkodi nkomo yera apom ye de apom boko madam na wedi ye wo ha no watoa ye mame ni nkia bisa onante se nante se de boko ewie na master so am se mefa no man kokrom ti me fro ka no ufi breman first ufi breman kokrom ay 3 series a 3 man meeting in scan no man 140 na say lolo fair near ntum yes man 5 series no man 140 pesos am so for 60 pesos near there so was it at the lolo fair near to me enra na say and na no pe o man hene ka say lolo fair nyam was Saturday na be sa ase it ye krono na wo bo me no ye bo busa dovers for ni bi no munya ase lolo fair na ye sam se da bi and you do Sompa ye nyina ne nyina mebusa itina ma ba ya nice one ye dru Sompa ha ye nyina ha ne nyina mebisa na kan wan kasa na otim wewe kan ye si foremost isi amba cham no ka be ya kan o etd askala bisa isi form ho mi no makwada so mo na ubisa driver ni no ye nim sem mate fo no de toda aya na won masem ye bibia ho driver ni no a won kasa etwi hyen no so de asem no kan ono se se lorry fare na no pay the letter bro mo station say yatum na date egu so so mo hya ase ne da ben ono wan ka date no kwabena yete asem ho pa se ne ya no ye ba se enti bra ba na sa no obi kan bi eto wo de no so kire se ye nyantum anase mu jama wo nkwa wo ne meti mu jama nkwa na mame nkwa eno na ya na ha adwen no akoso ya saa de no ya de ya na ha adwen passe bia bibi koso kora wo kam anase bia wo te kam kwa na driver ni no bonnwom wa bie nwom na obi anya kwa wo de hello driver lo machine no kakra ne enti ade a wo kan na obi amfi wo so pe na obi ayedin ne enti yenkawo se kwabi ade na ye memenda na be hya ase enye nne ashankafo mu fanto mutirim enye nne na hya ase na nye enu aso na hya ase eye memenda na hya ase sere na te sade a wobi ya kwa wonse ne sika sankane no sika na wotua ye 3 series na wotua wo kwa pe 3 series pepepe na de ahye ho na de atena kanim sansa de yekeka kwana no odin ene ya to bibiem ashankafo ye getum se ne lorry fare no ya tum ya getum wo mun ka so mun tua na moma da potie wo sa hya ase da memenda no de ya sra mu ada moma no nya adwuma na fiti na kwapem ni fiada no monye lorry fare dada no amode genwa memenda mo baje mo lorry fare ntumu a wo bia no mu ni asem bia yesere mo ada asem we kwa bi ye bedi akire ye kire na anopa no sade ye nua be ma no kasa na ote se na o ma hene ya odubu ache kasa no ano ofre abas moro ya wono ya kasa ma for the ma GPRTU sade ye nua no kasa tum se o te nkomo no a course wo fie ha no ma me ni nkemisa station car on station car oye adwuma fiti he kwa kan he oye fiti breman we fi krom ko breman ye bedi asem na chi yentie sade ye memenda ntumu no be ba ne sade abas moro kasa fai the 19%. I don't know how to say 19. From Saturday I started Ejuma. From Saturday because it is a long country where there are 4 passengers in silent here. Abusia we kasama for the ma GPRT o kire se nyame ya atomo a
memenda ɛna ɛboɔ no ntumu no ɛbɛba na ɛyɛ hɔ mkyekyɛmu edun kono pɛ se sɛ deɛ akwantufoɔ na afɛnsu matefoɔ ne drivers no na kɔsɔde baako a mahyɛ ne nso no sɛ wo ne mate ni ɛko a driver ni no wonyi ne mate ni ne mada ɛno deɛ ebi nsi kura da driver ni pa sɛ driver ni anaasɛ bia wo ne driver ni kura ɛko a mate ni no nyine driver ni ne ma saa soso na wo ne mate ni ko a driver ni wonyi ne mate ni ne ma wo de asɛm a meka wo pɛ sɛ hunu pa wo tena ka mu a busa driver ni ne street sɛ mo gyesɛn obakase bisa mate obakase busa mate ni no nti saa na ya na mo yɛ mo adwuma no anaso mo sɛ oyɛ ya ɔsɛ mate no abisa ne mate ni sɛ wo gye ne sɛn die mate ni bɛka no sɛ saa na yɛ gye nti sɛ deɛ ɛyɛ asɛm akɔso ya ɛyɛ asɛm pa yɛnkɔ yanim yɛkɔ yanim na yɛkɔ UTAG akyerɛkyerɛfoɔ ɛnkabom kuo no yɛ mo ahodoɔ bebree na UTAG na nsɛ yɛaka ɛde akyerɛ mo sɛ ɔmo kyerɛ sɛ nneɛma bi akam ɔmo ne aban ne di nkɔmmɔ bi ɛbɔ pɔ bi na ɛpɔ na ɔmo ne aban bɔɔyɛ no aban no ɛpɛ sɛ wɔsane saa pɔ no nti ɔmo ntwem aban koraa na ɛyɛ University Teachers Association of Ghana twantia fɛ UTAG na ɔmo bu afu paa ɔman mu yɛwɔ kukuo bi a ɔmo na hwɛ apaadie ho nsɛm soɔ yɛfrɛ ɔmo sɛ National Labour Commission ɛna UTAG bu afu ɔmo srɛ sɛ masa monyɛ study paa ɛfiri sɛ deɛ yɛkeka kɔ no masa yɛnim deɛ yɛka bia ɛfiri sɛ nkɔmmɔ a yɛne aban no di yɛ no yɛse sɛ yɛwɔ sukum hɔ a yɛfɛ no sɛ campus no a yɛwɔ nneɛma kakra bi yɛ a aban no de ma yɛn sɛ ebi a mekɔ abraka sɛ mekaa yɛ a meyusuo no sɛ bi ɛho tekyema a ɛwɔ sika aban no de ma me na mede kora saa kaa no ebi ewu nso sɛ menni sukum hɔ yɛfɛ no sɛ campus no a na bia me nam me baa bi yɛ me 1212 bi a ɛnam sɛ meyɛ UTAG member no nti no aban no wɔ sika kakra yɛ a wɔde ma me ɛno ne ɛne aban no ka na mo National Labour Commission de na mo kyerɛkyerɛ masa na yɛnni nkɔmmɔ kakra na yɛhwɛ sɛ deɛ nkɔmmɔ no ɛsiteɛ na yɛne anwomasuo mu ɔbɛnfo sɔrɔ NUNOO ɛna ɛdi nkɔmmɔ wɔyɛ president ɛde ma UTAG prof nyame asomdwe nka ho amen nyame asomdwe nka ho so we deɛ afisiapa no ana egu so yɛde ma yɛahyɛ aseɛ no biribi abɔkɔ deɛ nyame adom biribi abɔkɔ ba yɛnhyɛ da nya ahodworo saa mo kyerɛ sɛ mo bu afu National Labour Commission paa ɛno deɛ abufuo deɛ kakra wɔ hɔ ɛfiri sɛ yɛgyede sɛ nneɛma bi a nka ɛwɔ sɛ Labour Commission ɔtumi de ne nan si hɔ na ɔka no ma abodwoba no wɔma ntumi anyɛ no saa nti saa nneɛma no nyinaa ma sɛsei no ayɛ sɛ yɛbo nhyɛ da ɛntɔ yɛ yam saa nneɛma nhyɛ da nkɔ yie mma yɛ ɛlisi no musu yɛ a musu sɛ samu wo skum ho a nema wo sa monsa ka mo ne aban ne nkomodiem na munni campus ho de wo sa monsa ka no mo ntem ase anase ɛde na ɔmpɛ sɛ ɔmo kyerɛ ɛde ma mo yi nti ne ɛkɔ so yɛ labor unions maako nan ɛna aboma yɛyɛ ne ɛkɔ so yi na emom ne ɛkɔ so no sɛ wobɛhwɛ a enke sika bi nom wɔ hɔ nom a wɔmo de ma yɛ a yɛfrɛ baako off campus allowance baako nso yɛ vehicle maintenance allowance na free titi besin na ne yɛyɛ ne sɛ aban no ɛhwɛ na sɛ ɔhyehyɛ we na ma ya sɛ sika no ne ɔyɛ ne sɛ ɔma yɛ based on the liters of fuel sɛ ne ton fuel price or market no tete na nka bosumi bia no sɛ fuel price necessary no no so asesa no na ebedu baabi 2020 hɔ baabi no so there bi me yɛ ne saa ɛyɛ na ɛmoa government business nti yɛbɛsrɛ sɛ nka yɛnyɛ no every 6 months afei 6 months ibe so na asesa na o say there be me man nsesa biem na emom me man agina baabi agina na for the two allowance yi no na emom no other ones e be affect ne de aye fuel allowance e me man na affect na ɛhɔ na ayɛ sɛ yɛbɔ anto yɛ yɛante ase enti ɛno ho na yɛde kɔpem aban sɛ ne ɔnhwɛ bi ntena senkasa ba ɔkɔbɔ ne punum bia ɔnyɛ ready so ɔbɛbɔ ne punum kosi sɛ yɛkɔ yɛ strike Labour Commission so mehwɛ mi nka sɛ mi a ɔka Labour Commission sɛ de monkosi nkonya na sɛbe negotiations ya yɛwie nti yɛkusi nkonya ne aka de ade sɛ moda so wɔ atuateɛ na mu mpatran sei na yɛnyina yɛabɛtena fie nimeka sɛ Labour unions ne yɛ na UTAG ɛna another one Gawa Tewu nti Tewu GH ɛka ho ɛna the last one yɛ Senior Staff Association enti sɛ kuo na nyina abom ɛna yɛyɛ saa deɛ another kuo nso aba bɛka yɛ ho na no ya ɛyɛ FUSAG nti ɔno mo nso sei ne kuo a ɛyɛ saa deɛ akɔ yɛ num
ɛna aboma ASRD na ne ɛsra abaya ne sɛ ɔnhwɛ mi yɛnsi nkonya na ntutuye bi a ɔde bɛto apɛm ɔmfa nto apɛm because ɛhia ne sɛ ɔbɛ yɛnsesan no sɛnea ɛbɛyɛ a yɛnyina yɛ ho ɛbɛha the same demands no abia ne nyinaa the same thing say asɛm that they won't say affect all the university workers into university workers nyinaa na ɛtate so atuan mesa empempene sɛ kɔbase bi a NLC no ɔmo ne adwumayɛfoɔ bi hyɛ na bi a menteme ho ase bi enya adwuma papa ya na ɔmo timi de nneɛma bi gu akwan mu de ma saa institution na bi a all pray for bibi wɔ aban ne hɔ no menim ɔmo ne mo ahyia ɔmo na sɛ ɔmo communicate to you people ana ɔnom yɛ ahyia na ɔmo yɛ ahyia bia ɔmo sɛ yɛne aban konkosi nkonya ɛna yɛkɔɛ the last time ɛne ɔmo hyɛ last week Wednesday 19th ɛne ne yɛbisa NLC ne sɛ nti esi a ɔsi nkosi nkonya deɛ ne yɛkɔ akosi nkonya aka yɛpɛpɛ sɛ nka ɔde nkyerɛ mu bɛba because yɛn deɛ yɛwɔ adwene mu no yɛwie negotiations ne biribiara deda ne aka ne sɛ aban bɛhwɛ no atua sika no enti ɛno na ayɛ sɛ nti ase ankɔyɛ adwuma because ɔno mo nso sɛ ɔmakyerɛ aban mu biribiara ɛwɔ sɛ ɔyɛ ne yɛ sɛ wɔmfɛ ngo nkrataa so a wokɔ aban bɛka kyerɛ sɛ ɔno onim ne ɔsɛ ɔyɛ enti saa nneɛma yɛ a ɛna bɛsi na yɛfie saa meeting ni aban frɛ sɛ yɛmmra meeting biara biam musu kra aban no sɛ ɛyɛ asoɔhye o sɛ ɛyɛ boapaye o sɛ sika wɔ hɔ ana sika ni hɔ no aban no ankasa nto na no tuo nka biribi nkyerɛ mo sɛ bi a me mma no monka makoma nto na musu no mate Debi sɛ aban no nka hwee aban no aka biribi anka yɛne yɛ members bɛkasa ma ɔmahu so sei ne ne aban aka te sɛ dɛ motoɔ mu saa ɛno a ne sɛ yɛte fie saa papa wadaworo ma yɛhwɛ ne sei nso yɛnim sɛ agya mo nso mo yɛ ahwɛfoɔ mo yɛ agyanom mo yɛ nanom mo mai ɔmo su afrɛ mo ɔmo frɛ mo adaro man komo no wobɛtumi ne yɛakyɛ kakra nsɛm bi yɛ ɔmo ka kyerɛ mo sɛ yɛne aban ebi ma na meka ai mo mai a ɔmo wɔ school adesuafoɔ no bi na meka adaro ma wobɛhwɛ a saa strike a yɛyɛ na ɛnya de a yɛayɛ ne kyenkyenan sɛ tete strike bi anka wotaa hu sɛ university sɛ kɔ no so wobɛhwɛ nkrataa yɛde ato dwa no a yɛakyerɛkyerɛ mu sɛ universities ne bi no wɔ hɔ nom a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ma nkɔlaa no yɛ ɔmo exams na ɔmotumi kɔyɛ ɔmo national service wɔnom saafoɔ na ntumi nyɛ ɔmo exams no nyinaa yɛama ɔmo ho kwan sɛ montoa so na monyɛ mo exams no nwie na mmom sɛ yɛwie exams no deɛ a ne market yɛyɛ market enti wobɛhu a ɛhɔ no yɛahwɛ ayɛ nhyehyɛeɛ a ama yɛmbɛyi ho ahenha a ɔmo kakra na mmom na aka nso sɛ aban nso bɛhwɛ ne sɛ ɛsɛ mahu sɛ mo koraa sɛnea moyɛ moyɛ ama biribiara mu akɔ ama yɛmma no enti mo nso mommra mɛgye mo kakrawa na momfa nkɔ fie enti sɛ no yɛn nyinaa yɛwɔ twɛn mu ɛtwɛn sɛ nka aban bɛhwɛ ayɛ n'asɛdeɛ yɛhwɛ sɛ aban no agya baabi a moadu yi moatwentwɛn so ɛm sɛ woekwa moagɔ mo nsɛm kakra deɛ ma aban no pɛɛ deɛ wosi kan yi deɛ yɛago yɛ nsɛm ɛnyɛ kakra paa yɛhwɛ sɛ nyame bɛyɛ adom na aban no so bɛtie mu so frɛ na mo biribi a mohwehwɛ no wɔde ama mo na masan akɔ yɛ mmoa bi meda ase paa prof yo me nso meda ase Professor Solomon NUNOO ana yɛte ne nka yɛ president de ma UTAG awia pram to me kaseɛ ne yɛgu so a yɛde ma wɔ Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 yɛto nkra taw na yɛaba nyame yɛ adom na yɛba ade fɛfɛ bi akɔ ɛwɔ KWAME nkroma suapɔn no mu na adesuafoɔ no obia ɛsere san so na tepa mahene na adusɛ antwere wampem ya wodi kan na ade afutu ma wiase na afei so ada sansam no modu yɛba yɛaka bia no yɛde bɛsɔ so. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay o. Egem. Minua oton drinks or traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay we bia dia beto mu. We adwadini o we hwan ye o. We pay small loan wa. De wo hia ne wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Brie na apply for the loan. Wo first time, wo ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time no apagem kosoro wo makosi 2000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de wo hia ne se wa dial *711*999# na do akọ download Fido app no apply for loan. Fido loan l'argent est prêt. Asiane saying the money is ready.
Ye of a kwaku medasi. One family clinic ho me call ya mama who say I need da so homo bibia or yaribia. Bia na wonya hia wo jefo. Ene wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo na ye sifam. Say ya wo ya. Wo wo sempane. Ehyehyw. Wo tia fam a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi oni paduane fa. Yawo ya ma osisi achia. Wo chi na yawo ya. Wo kon wo nyini mro so. Enso nante ya ye den. Ade se okuta poma. Na wonim se yade akwankro etimi de yawo ba ye nipaduam. Bi wo nso a. Na ba bia yawo no wo no. Enya ho kra na yade no wo. Enti hyene nso. Se yawo ne ba. E ma otrimu nkoto adro no ma ne njinsam ansa. Firi se wonim yade kra e de sa yawo yaba. Ni nyina na one family clinic wo hunim de. Ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi. Se ye ntinimu honam mu. Ana wo nkasa yi mu. Wo de abibidro nimde. Ene yaresa kwa ya hodo opi na eboa. Na yade bia aka de. Eye kokokra. Omo ye lab, scan, massage, any home care. Si eba ofi abehwew. Wo ye bema, wo mema sam ye bonus. Sanso na oba, wo masam eye bonus. Omo ye adwuma juada kopem memnida. Anopa no watwe kopem nonu. Hwehwe omo kira kwan wo Kumasi Patase. Omo ben Brother Man Sport. Wo Estate Junction so ha. Afei omo asimfosu. Hwefo praso. Aguna so adru. Ena mankesim. Frɛ 0546 686817. Go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic. Abusiani nyina ya resabia. Patients are suffering, students are suffering, traders are suffering, pensioners are suffering, drivers are suffering, contractors are suffering, civil servants are suffering, and farmers are suffering. Fishermen are na we Dr. Mahmoud Bawumia nene ene yebo de ma mo so obi aho kire no na ye kwayanim ewo ensam foforo emu enti sade niema esitia no ye kɔ na doc yo kobrai abusia ye kɔ ahafo no south east mensin mu na kwa kodi nkomo ye ne amane boni Ebeneza owusu asane ya tia kire mu se owura bia wanya mfie no aduasa won makwa ko hunu se wa hye ho akonfo na se wono ana hye ho akonfo se yo obi na ne kwesen ho no abusia eya areho sempa bia ya wosen ho no ehwemu kire mu se bia ya anyumtuni a wanya ne ba be ko eboni wokonya nkwahia na wo firi mu no wo pepepe eye nsuta na ye ne danseni ebonkomo e ma ne kyerensemu mama entie bi mra yewo wa na eti se abranti bi abase obi ahye ne ho akonfo a ewo nyama kyerɛ ne nsuta entem enti boy ne se otwa mu no eno hu se ho no sent bi ho na ofi se ebi a eye aponchi bi na ka abona na wodwam bi efi se ho no eben kurum enti ebra o he se okohwa de korokɔ na kyese obi se ho no ma wahye ne ho akonfo enti ba sa na amani tumrika ekokuru bi a efiri nyama kyerɛ a eben nsuta enti okɔbɔ ehorfo amane se sei na wakohu abranche ne sa science aba nsuta ebe ka kyerɛ nsuta sei na wakohu no honom enti eba sa no ema amanfo nso apu ekokɔhwɛ omukɔ na sese etisase nipa no wahye ne ho akonfo enti ema ya ka kyerɛ sɛ onko police station ti okɔ police station wo kɔbɔ police fo ama police fo nso tumrika eba behwɛ sɛ etisa na sɛ etisa enti omu ba ya na kyerɛ sɛ etisa enti ema omu sa kɔ omachi ama omu sa ba enti omu ba ya na yɛ tɔma ya hoboa sɛ emu no omu bɛba na omu bɛfa no mu de akɔpɛ no krable enti eba sa no ema yɛ nyina ya kan ho bom yɛ mua ema yɛ fa moto buru na ho bon pa yi enti ema yɛ de moto buru bo bi achi ani police fo ni nyina kan ho bi abusia wai aye danseni ne ne kasa no ne ye kwa mo no so ne Ebeneza owusu ansa akwa kodi nkomo de afiri ho eben ma han mejozo asem no ankasa sai na sibisi ye boye mu e medase sade danseni a wodi nkan ekasa ya etiefo tie bi no sa pepepe elete abrante ne etia yensa akasisi a di kofi na kofi abrante bi a ofri ensutem no ebe esuade patch se ni nyina wo ahafo ano southwest abato peso ano southeast abato peso ano so na enka yenya a nsamtofo ye bo anan kohwe e kyese abrante asen ho ahoma ewo saa bia poti a eboni etimi benya nkwansie efiri mu a onka kyesefo asase ho susu pepepe
ɛna abranti akɔakɔhyɛ no ho nhoma a wato anananom wɔ nsiedom na akɔhyɛ wɔ abra yɛkɔɔ hɔ a yɛkɔhwɛ sɛ abranti no aso ɛyɛ nokorɛ sɛ wahyɛ no ho nhoma a n'asesɛ no anokwasɛ yɛkɔɔɛ no na wɔsɛn dua so na bia wɔsɛn dua no so pɔtee no ɛyɛ bia bi a wohwɛ hɔ no pɔtee na sɛ atiefoɔ bɛhwɛ picture no pɔtee a bia no ɛyɛ akɔakɔyɛ sɛ nsumena emu ɛna ne kokoɔ so kakra no ɛhɔ ɛna abranti no sɛn a sisi ameno ka sɛ ase wabu ntwerɛ kakra ɛhɔ ɛna no wasɛ no ho ahoma sisi ameno ka sɛ wɔtumi ato nananom wɔn sie no na no ɛna nam so madansini a yɛne ne kasa ɛkyerɛ sɛ wɔn ɛyɛ ntɛntɛm kɔbɔ apolisifoɔ mu opoku kurom amane a apoku kuromfoɔ apolisifoɔ ɛbaeɛ wɔn bɛte abranteɛ no na wɔn bɛte abranteɛ no pɛpɛɛpɛ na kyerɛ sɛ phone na afei nso so no na ayi card a ɛwɔ hɔ no wɔ no so ɛho a wɔn mutumi fɛ yɛ kɔhu sɛ saa mpa abranteɛ no ɛwɔ pom hɔ a ofiri kura yɛfrɛ no nsutam a ɛno ɛbɛ asuada a ɛwɔ ahafo no south east abato mpɛtɔ so ɛgya akɔhyɛ sɛ sɛ no kasa deɛ na ho nipafoɔ mefa sɛ n'abusuafoɔ binom aba abɛhu sɛ ampa ɛyɛ ɔmo de hyɛ ɛna watumi ato nananom wɔn nsia do na akɔhyɛ wɔ abɛyɛ kɔhu no na yɛ adeɛ sɛ abranteɛ no mu no ɛyɛ adeɛ sɛ asɛe a wontumi hu n'anim koraa san sɛ ɛmoa na efiri ne tiri no mu pie no ɛso anatɛ dɛbi fefee sɛ abranteɛ no mu no ɛyɛ adeɛ sɛ asɛe ɛwɔ mpɔtam wa sese no ɛhɔ no na pampaya no gyina hɔ no akɔso akyerɛ wotumi ebu bi paa ansa na watumi agyina no ɛwɔ ha sɛ akɔso ya sese ameno ka sɛ de apolisifoɔ akɔte mu no ama wɔn mu ɛde n'ababa bepie mu omu akwa pen krabe ewo hɔ a eti sesem no ka sɛ de akwa pen krabe ɛna apolisifoɔ ɛto nhwehwɛmu so ɛwɔ hafo no south east abaton petrus ebe ne yada se ma fa wonsi abusua wei ayara hosam a asie ɛwɔ hafo no south east mansini mu yamano boni ebeneza owusu ansa ɛne kasa yi ne ma yɛmfa ne north fam wɔn so na hafo no north hɔ no so na yɛgyina Dr. Nana Adusai antwenewa ampem ya wodi kan wɔne ne tepa mahene dwumadeɛ bi ɛkɔ so ne nyinaa yɛ sɛ wɔyi kakra na waboa na KG blog bi a wosi na wɔhwiba yɛ wahafo no south west mansini mu ɛgya wɔmatumi asi ɛde aboa ma adesua ne adekyerɛ atumi akɔ so dwumadeɛ no ase mpo no nankasa tu ne botom ya kane sika no 50 million ɛna ɔde ma yɛ sɛ monyemboa na momfa ɛnhyɛ aseɛ deɛ bɛkyerɛ mu so bia nso so ya momfrɛ me nanom no ɛna nana ɛde nsɛm wei ama nsɛmtwerɛfoɔ Dia yakasi ya dinkora yuro mu a koko obetimahye ya hwɛ se yɛbɛbɔ mɔde ama yɛn ma no yɛ nana no matima koski se dinkora de gyina di akyi wɔ afuo mu a na yɛyɛ nkora na bro yɛ hwɛ se yɛbɛma yɛ masku kro ho ahia yɛ wo de dan gya oba ebetimi afiri nsa ko hwɛ oba nsa ebetimi ahye afiri asase so nebom ngumasia de wo de tete akola ɛka de ti nanom efiri tete ɛyɛ hemfo ɛde bokwan se de bɛya ya manfo obenya sku akɔ yakasi ya de to aban so de gyina na obetimi ayɛ enti ɛyɛ baniji bebre sɛ nana akɔ bo hwede ne mpanyefo ne committee fo ne assemblyman o magye asi wɔ sɛ kwan bia so mbɛbɔ sɛ de bɛya hwiban so benya sku ɛwɔ ha hwiban ne tepa yɛ nyina yɛ nipa baako ɛsɛ me nananom yɛbɛboa mo sɛ de bɛya dwumadie ne bituma yɛ nkɔso ne sɛ yɛde aba yɛsɛ yɛba bɛboa ma sɛbi dwumadie ne tuma yɛ nkɔso sate hene ba hia hene ti betra hanka sɛ masɔre me court kwa me nananom ba ya yɛboa me 5000 Ghana wei Dr. Nana Adusai antwenewa ampem ya wodi kan tepa mahene eno no na DC de ma de sɛ yɛ wɔmpɔtam hɔ ahafo no south west mansini mu onimamfo Joseph Rempo Bonsu wɔno so asɛm wɔde sɔ ɛsonie yɛ facility school aba yɛ kora ɔbɛkɔ daakye mɛsrɛ sɛ ɛfa technical school no so ɛka ho bi na yɛnkora no mutumi kɔ technical school ɛfiri sɛ owie yɛ anokuta nsa adwuma ɛnyɛ afɛ na wɔbɛkɔ akɔpɛ adwuma bi ayɛ ɛti yɛbɛsrɛ mo pɛdu sɛ facility school no a mɔbɛyɛpɛ technical school so bi ma yɛnkora no ɛfiri sɛ nkyɛ pii na madamfo bi na ɔsi ne fie ɔsi wie yɛ a wapasa hɔ no aberante a ɔkɔfa no ɔbɛyɛ adwuma no ɔyɛ masini ɔsa yɛ plumber ɛna bɛyɛ digester ɔsa yɛ bi ɛti saa nnuamiɛsɛ na woda no nyinaa no abatari jini mina etuga be 2 months ya no organiska be 50,000 eti metoro bisa wo say yede ko school kra ya be duba kra be 2 months be tenya be 50,000 untimi eti ya be se mo ya mama e kra so no TV atero so no mama ya ni ko won ya select bi bo mo no so ntimi ko ya said onu ya wo so twa mo sa aduma e de nyina enim no mama pani ya de a de ni ku school ho ye pa o pese Ghana ni akra bia timi eco school eni to the free education no e ba ye 2017 o ba ya no the free education no e ba ye
Ahafano Southwest Mansini DC Ewura Joseph Rempo Bosu na yetene nkan dem adwenche ne bi eba na nyimako ya fa ho ka cloud internet o se yenkan tro se top high high na wo wone yenuanom Love FM ana edi hwani mu wo pe internet aye adwuma bia de bia wo pese wo di internet ye bia no fra omo sesi a o meje wo so na de wo hia bia no wo ma ye de ama wo 0244 601 933 0244 601-933 na waje wo so ewiase e ba ye obia epesika sika de ye na so ope anu ape no kwampa so ne science fido l'agent eple abetom enti wose FIDO eye fido ukọ Google Play Store hope udidi super na wona budemu a wo kro no sika boom na wo de kro no bibia be ye kama edi me hia so we follow instructions no na wadi so fido yada mo ase nyame ya adom afia da bia wi no mienu kosu no miensa kens a dwuma dia eba wa komo Sompa 93.1 FM na we no Canada compre ko ase central marase betwane ne ho asem ane ye ka ede kire wo ye bɔ no ho nkomo bebre ebi kura ho no na ye hintasem bia wonte da ye makwan ma won so de kire wadwe bia no ubusa ma ye yiwa no ye kens a efia da bia wi no mienu kosi no miensa na duro no hyɛ no nso ayen haban heba mister haban heba mister nyame agya nyame oba nyame sonson konkron no ebo atwuma se nkonya no unya bi no mu a wonu mu atoso kama honam nyina ye mre ne beko menso de so des uni problem ye fu no problem bia wo bia ye bu fa so se nsu eyiri no ne nyina be free ho ne sa ye nto atopede watopete ba bia Mr Heba Colin Capidank dani heba na first of Edmonds Heba 0257 533424 0257 533424 na waje so ye srewo ada we de koto sre na ye de srewo eye Sompa chede ye srewo kunafo mobrowa nyanka ewisia ma me konto kura nkoda num nsia nson edu egu no so wa obu nkonta no hwe a fufuo ho nkonta ebu no wadurum ti wo de wa busa bro nya ho nkonta hwe hwe ma me no be ye den ye nko omomoa wo wade a wo de cha na ye srewo ada anabetima boa ye momo se momo na opesa wo de boa ye dia be pa chawo 0598 559 802 0598 559 802 sebia wo akiri mesramo mentimi mma na mmom no ade a me wa me pesa me de boa mu nie muntu ka meje 0244 834 838 0244 834 838 na ya jeoso abusua eda o masepa na asiwo ene yemfansi na messages ka krata na yenhwe sa de madwenta ya mode bai wonfa ntoso ma ye ne yenkwe na akoso be hyase ho ma me na yenkwe na kakali William se uda ya sepa jana masom no de eja tuato pa yenkoso na yemmo adwuma na enkosoro kakra wo se edom kase no ya wo Ghana marasebe jamu be kire aban ne se wonyi kan ofori ata adi no na ekire bibia se no kurani kamma men kabine ade no ya yayi we no na wuso opidi na eka ne se kwaku Pascal wo de aba na se akosa to aso master planner junior kentampo no ne die firi no se ye wo ma Ghana mu aye hye papa na ancha kura mampanyi nado ye besesa no obesesa na story ana inshallah wo ahena kwase champon wono so de anie no so wo chiachia yo na ne de Dominic wo ahene ablekuma north no ne die efri Filippo enso de anie no se donkuma no wo se moye bibia na finance minister wo resign mampanyini kura ka ho bi esanse ba bia Ghana keka kono ano edin Evans obo aso tutu ka no ne die free eno se bira ni o se mampanyini na do sake yerwa ke no fracha sanse ba bi o man ne kro no papa no wantimi muai wo kwa bia so ema no enyeye monkoma ni mu ani ye hwede edi so monko ayo ebusua yere besi ha na Rocky ababeto aso yemfa seda Emma Kukua Verdica Jando Akosia somwa ka ho wa hinini ama crunches of mame premier ni na ya bo amalibia boga wono so eka ho bi Erica sorry mo fi motenenka afenso kwame redu wono so motenenka se woto yenkra yenko enya Grace emu afi afiaje wakode wono nyina ka ho bi na eso woko MC ahonso so a ye opike Rocky Akiula school fees
Ketchwe, Godfred, Rexford, Ni, and Afin so Frank, David, one munina eka ho, Yadamwase Damwase. Yanso abetena se man some for Penyera Santia Bob Benedict, what don't say more, me. Akosia, eji wakode boatin, mene. Nana, Kwabna, Kese, yes, Sona, Rocky, at the Numo Akano, Afamudi amount. $1, 1 CD. In the time of Mills and Mahama, 2 CDs, $1. If I was them, I would say to the people of